na wotwe awie ye nua nsantwereni pani baako a ye fra no Paul Adom-Otchere okodi yokofo nsam ama ekirei omane bail oba ye anigye mu a oda ase na wo kanfo nipa a ebo ano no obobo din bebre eka se anigye ane ahosepe so owie ye no oka Manhyia officials ebo obi mudin eda Manhyia officials bi ase na mom yenko ni yenko tiemra ye ba ye ne mpanifo betwetwe ho nkomo chiefs Kwamo Hene, Jache, Jusuman Hene, and the senior officials of Manhyia Palace who put pressure on the system, insisting that please release Paul Adom-Otchere. I cannot thank you more. I'm coming to Kumasi and I'll do it properly. I'll thank you all. Adenta Kumi, I know that you are in Manhyia Palace and I believe that you are part of this. Even though you're a young man, I'm sure you told your bosses that please call the authorities, please call the authorities. I'm so grateful. Prof, what year dear Paul Adom-Otchere akin? Or say Manhyia officials, senior officials, bika hubi ene ma ye ni free yokufo se bibru ensem. Asem we die na obeka fa ho. Yo, said the wa onim no. Manhyia e wo kwan ofa so ye ne nema. Na kwan ofa so ye ne no ma nyina kire se wo ma Manhyia mebusa yakora ohu prekwan apese entimi nyesa. Ebi se enam no kwam. Manhyia e wo kwan ofa so se nkrata atwra chief of staff e wo ho ya ono secretary ohene wo secretary for ahodo nso wo ho bibi nam wo mo so a ene ye kase Manhyia se ena bibi nam achiamia Manhyia achiamia so amane kwan so ana otumfo achiamia so a ena no nso ye kase Manhyia na sabe ohene bi te ne baabi na ewo mu so ye ohene de na nso Manhyia nso ma no okoyi asem bia no ana se okosere bibi ma obi a eni kwa se nipa no kan se Manhyia ebi se nhwehwe mu nyina dadi se Manhyia enim asamasi no ho hwe Manhyia nso ma obi a se onko pachew ma yenyi Adom-Otchere nti ohene bi kopa achew na eyi no a saa ohenkro no ena oda na se ne kwan no na emom ma onfa mata Manhyia ho yo ebio ehia pa se ebehu se Manhyia no ankrofo paja omasema na omode bebata Manhyia ho no ombejaye a omunyae emraso se omujae efise Manhyia nka so oye bibi a wo ntena ofie ana wabontene na onkotwe Manhyia emfa no emma mewuramu yete ye de yesom ha yene amuhu se ye kasa wa ha nyina no yesom Manhyia ha na sa Paul Adom-Otchere kura ye kana semi so santini so nya santini nya no nehia na emom nehia ne se ono kura na Manhyia no waba amprese Manhyia no ya politics fo a omo sore a omo eduru ba bia edian no makobo Manhyia din no emprando do sen na yehu sa politics fo no yehu omo a omo nya bibia kire se omo kura santesam ya omo na emom ayira so afa na na omo pa omo de omo ho abetwitwi asante enti asantini nye obi asabe o ye santini obi a oti santemamu no odo asante no ye ne no ma santesam no ono o santini enti se obi fra bonten so free hene no ta ba ha na osom ha ota ben ha me hu so osom ha on de otimi huri gira se Manhyia ta machi ana se bibisa na anya wo asabe ye hu yo ene prof ye so ye hwehwemu ayaye e kire se Manhyia himfie onim asem a Adom-Otchere aka ne ho bibia ahimfie nim ho hwe enti omanfo a mo hwe ye ne mo amutie ye no muhu ne sa asem ne ye ntoro Manhyia ahimfie officially emremu ene adwuma mu ekwan a ye fa so etu anamon ede eto nkra ebo amane no enye ne kwan so a enti enukura bia nim se Manhyia ahimfie officials enim Paul Adom-Otchere ya wayi na free yoko no ho bibia